Adiana Ghana for Yadia Bena by a 3 month Ajagurajan who flew a nipper. Why is the Billy dying waging a hawk? What Simi is that day? Magano with a 7 banner vessel with Poucho. You may have a magan, not yet. You might be yourself. We are a few kind of weather to what our what your family's over? Why, Mr. O? You go with them at Tiazo Gano. We will Mr. O. You might be able to get it. So I'm sorry, I'm not your fatchament. What our why? And your video, the patrol, with the better. Nonsense to me, I'm a phone show. And then so be your Saturn said, and no one some neighbor some more. Now, come here, son, and say they are not her social media, so I said be an inside, and yet a neat tongue. Obi nya fidie no otie animu a ensem wo ka chempanyi no eya na awerɛ hopa eya na ehu nso mo ho no mo ehu Kevin Taylor ehu David ehu Twene Jonas ene ehu Sabe mo abi nso ka ho eya Young Don ehu so mo sɔre no mo da fidie so nso a sabi mpanyi adapa ena wontwa mpanyifo mo wo maimu ahemfo ena afi nso eya asɔfo ene abamu mpanyifo ene da won esopa won na kamea yesase ya sese wo memu no sese bi so wani nso ade a woni ye frɛ wo se wo kokudrufo ena afenso so wo na wo ka no kore na enso so ya no mu hwefi wo ho se ye wo ade bi wo wiase mu a tumi anyankopon de ta kasa achi se wo kakasa pa be ye nhira wo kakasa bone be ye no me ama wo no eno dodo no mu amra bata ho no ama mama me ye anya den enfiri hono ena de wiase nso do obegu bia no nso obetwa na sansam no bi wa wutia woyim time hyew ne wobusa se enti akwada wo ba wo no pa ena wotimi so afidie de si no so na won kan po se eni bi ne wo no esi bi ne wo no eno te se de twere ka se de wona ne wagye na nkwa na warwa asase so no na afi nso de nipa begu bia wo betwa no eya na yehu se asaje se wo wiansa de bi akatua no woje no wasase so ha ya na wo koba bi mu pa eya na mpempi no aha wo nkoba mu no mpo tekrema mpo nyankopon fa bi mpo no de ato wani mu mpo na ade akwa kasa na sanse mu no eya na awreho na asefem so ye de dodo no mu mrabata ho aba na so se de esi se wo men ase Ghana nko ena se bi eni enso ade se bi agye akonya atenase na nsansem ni bi no eya obi aye ya na se bi chiame ena won esane agu no so na so won munyamfo nipa kase nyankopon de na dom ye no ene krobia refia sante kotoko hene na eno ne nei Young Don ababo ntene na wo hwe se de nanim ne netebia wo mu a wo de e pa achowa na hu se bibi ye de emia no na wababo ntene wadi kan fra Jagraja a wo pa na chowo so on fa ne bone nche no se na ntwempo obepa obeto de ama no ena afa so wo sre probably refer sante kotoko hene se won fa ne bone enche no na se enne impo se ye frɛ no ahemfia obeba no de amane kwan so no wo de chopa e de aba momi enkonkwohwe na ne nsɛm se wo kaza de ti ampanyini de wo kaza de ti achame ne de ano den me hwɛ kwa na me yimahye momi enkohwe de wo kaza de ti a eya Jagraja no ye wi a ne ya hwɛ frɛ wo fra Jagraja pa na chow no na afenso so no ne chopa wo no aye video a wo de pa chow no momi enkohwe mra abuwa no o tamfo no yondo so tamfo no wo hu fi wate kwasia jimi wo kankan wate jimi fu abema ate se hu fi hu fun hu nyanyan hu tantan abuaba kwasia mpanyini jimi fu nya Ghana fo no madwene wo fo ma jimi ese no ya ka wo ti bonko so agedentwie ba abuaba pante se wutimi bu Ghana fo fa so ha enya Ghana na enipa wo adwene ya kekia kanantwie ba bi tise otimi bu Ghana fo fa so ei ade na Ghana fo yare ba na ba ye tirima Ajaguraja ne ho fu wai enipa why is the Billy dying waging a hawk? What Jimmy is that day? Me, Magano, we were 7 banner vessel with Poucho.
izime ya me maga na de ye ma yo gu ya de so kuri ya le twi kwa na wo be tonwa wa dawruma uduma muri afa me so ba wa me srawo ne ga me na me tia so ro nga no uduma me srawo ye ma yo gu ya gu ya si fa me so ya kuma na de fa cheme wa dawruma why and your video na patrol me the better ye video na so me video aka cho some dia cha ye video na pamacho e wo social media nyina asa me no ni problem bia yo example we dem find German say cause so many years in here sorry so many months in here now on social media example on find German menya accident kakara na e kan say menya kan gwanjia ti we dem mesrama na on find German say bia and I'm filming go bia because and I'm accident gwanjia you know e kan say mentimi nante mama me wheelchair kora ayi de di nante no e kan say edua no e de nante no menya kwanhia ntino umfancheme say mo social media na za sama ba ze me okay ze we are seeing na me okay na Onyankopon twiri ampon bibi a woye bia no ye for a reason na medin ka panyame kyaw Onyankopon se menka nkyere Ghana fo na empanimfo titiro abrampon amradofo amintim ne akasifo amano atia titiro no yewura se tutu Ghana president omwa obi a woni onye mehwe bi a ma no atia no Yankopon kwedi ampon bo soro ba sanse pese me ye na dwuma enti no o se memfa chopa mo obi biara nze nhuma che me no me hu before me nyankwanhia no ana me no me hu no emuana nyame kafa so kasa kire me nyame yankwanhia no te abuzanfo de menyen wetimi aka nyina ne Yankopon be so me na dwuma because now no me da wana dwana asemada semenai betia ne machise yo bibi de ne nse premesa me da mani amahu bia eno anze ne me kasa kire me ade ya ode se hunkunkunu se sunsun kunkuno ena o se Onyankopon twiri ampon so obeso de me ye na dwuma te abuzanfo bibia Yankopon bezo ode tie nipa na o ma nipa sua bibi firim sakira na dwena ode ukọ in some things na ode wabayi ti unyame kira beza membe pat mpenufo echo obi biara anu atia wa wonya mehwe ama no atia for no reason obo mo de asa fa keme titiri ni ajaguraja de udifo jaki apia udifo kwa bless yama yeah me feel too much we minu apanyini enti udifo yi boni biara ma yewa asasi so yi se nyame dwuma fel ma be wuram bo wani afa keme Onyankopon twiri ampon so be mama ye na dwuma betewa ezi Ghana fo ne ho no ti mo hemanim enche meba Ghana enche biara meba Ghana mo hemanim video GH page mo mfa bloggers akasefo am wo Ghana nyina ni die mo mfa na mo ma
ne nuru mpanimfo tumfo nkrofo atwa no ahia nyina ne nuru mo obi biara ma no atia for reason onyankopon ka kire be se nka hia se me ba be panipa bi akyɛw ko so no nyankopon no me panikyɛw no de kyɛm ya oda se ni bi o wiase bi anka hu but akra me nso kire nyankopon ne se enipa de se bi utia na so na aka kyense kosekora na eye chen ya bitwa afa so akọ nti kakra me kan ne se wo de chopa ne mepa se na menhia frame ene menhia frame ahimfie se memra me bane frame ahimfie se yondo Ibrahim fie me ba ahimfie amamre ne amane ne asede ya wase ni payi nyina me ba beye ai nti me de utwede ampon kire me se ai ono no nyankopon twiri ampon de kyemia eno ano no but any panso afa se ufum ni pa kire se wafum ti Ghana for mo hwema nim big yeah enfoni nya ne akwakohwe ede aba no eno ti de kan se bibi so mu na so mu a hunum se wiase no se wodi eduru apenye biase mo kan ye wote se wiase se wodi eduru a hunum se wo kodi a wo ba fie ena ye wo bi so so ye wo no to wote eduru wi afie eho no wote de wote eduru wi afie do mpo no ontimi nkasa wa ben esanse obi wo ho no eduru no no ana eye ena de wo ye eduru no so no ontimi nka nche no ho so wa ben esanse obi wo ha ye de eduru no ye den ede wo no enti hunu se wiase no se do besi abo ho ban eduru bia no eye den ye wo de ye den eso sen wo enu to se ne wo bo sode wa ho odin mu wa branti yemu no wo se wo de mpanyini asebi wo mabobra eduru animu na abesopasopa wo mu eye mo musa mo ho se Nyankopon ya dom na se mo duru mo te bia no mu bia na so bi kasetia wa ebe ye wo dem na hunu se enne wo ahoɔden a wode kɔba enne emra na ban sesa wobenya bambo na eso de yenkan ne yehu ne sɛ ye wo mmra bi wo wiase mu a tumi bie ne ho ebetimi asesa no eno na ye the law of karma wo asase so ansa na wanya wobenya no asase so eno nti wiase mu nipa nya ne Ghana nyina sabi ade hye nyanye nkwasiafo na wo nkwa ye nyansani na wo ye nyansani mane broso ase de mpanyi ya na ya ne tia na nsam ne ye kan yesi ana aye kwakwa nanse na dufuru pene nyansa dudu ntino ebi wiati na yiri ntekuma ene konko yankohwe na wo mo na japade nyina kodi won semo enu nti se ne yetimi dia manyosem achi emi yetimi etimi ye hye kutupa emi yetimi tenase kaseti egudi emu no hufie egu no hufin na se yekeka yensem wia ye hwese ye kina ba ye kama ye kina nyefe ye kina ba ye tan bibie susu ni wo betimi aboho ban afri de wankase wo bie wano aka kire mpanyi no eye de wo kosorba fom wo betwia ho ka na enwa akatwia no ayesa akyechede enante na eba eduru se ebowa esofesofo wiewiew ema ho ye mmoboma asasempo asase eni mu ne emanyina jiwu ma enuru hono na bibia kechi na sabre no so enam kwanso a eba se wonya tumi bi wo ha na ekurawa na ye wo sese bi adwene ne nya adwumenti no na ye wo sese bi wo atabanya wutuo na so na wo fi mu se wo gina pepo so wo mema wo homo so na wo kukura asase na se ena baba beto bibia wo bre enyo na nya bibia wo bre ansa na broni ede afidie ba ye ntenten afidie no wode ho mra ka ho wode ho hyehyeye ka ho enunti ena broni kroma mote so no hawa wodo ho pa na so woni ho kwan se obeka na so enam sesebie so nsebie nyado eye wo se wo bibi ntino anase nam se ye wo se sebi wode wo mu ade na wo nsuro hwi ntino obetimi aye de wo pe na so ye kase ene young don megidi ye se mo hwene ye na so bi wo ho no mepa ache wo na so wo na ye ho ne dia bia bi wode tie afidie so a e kire se ne ma de ne ye adwuma ne me ekɔ ne me ekum pa da meka
mesin tinten fidie so no se de da ne da esi ehuma kra no ne se de da ne da esi sei adehye bra no enya de ketwa enu de so betena so a no wahwe ne ye asem a wo beka no se bi enwini sika na ye de ma wo no na emom tena se ne busa ho se asem wa me beken ebeye no me ama me anase beye nhira ama me no me sika dodo bie ne wo timi pepa no me ena sika dodo bie ne ho no me so sin nhira enu ti abo me enwini ye kasa ho na mo me hu se de ebedwie bia ne nne no ebetwa ne kyena a emu enwa kra ena yon don de na eduru so ekyena de ebeba no ebeye ye nyina ye nim semo enu ti se nne utu a iruhutu kai ne hu se emu adomampo eye no mo nam soro no omuwu mpa omoto soro eda soro nenso owu a ntakra efom ene eba na ntese me no mienu a sabi enam be ma no obanhie mumu ema ye baaye na asase so ne tie asase nso so ne tie asase nso me ye beta kwakohye ne mu asase mu no baye ne yedie no ye te ho no mo a ye nwene die ebese kyina ho otwede mponyankopon ya adoma ebehia esanse nananom mutumi wo mu penyinye wo hwe penyinka wo hwe enam bibi ntino enam ani nso ade ntino ubie wa no ka asemo a de wotie mpotie na me yema hye no asem wa sebi wanka sampo wontimi nka nkyere wo ho ena oka kyere penyina sebi wabobra ahomete na eya nso so ne yenkan ne yehu se yebetwia ho ka etwia ho ka je ho sesa sakatwie wo mu ye twia wie ne antwia wie a mo be ye be wakwaba asaba betwia ne mu bie mu yetimi hu obi na na ho kyere mu ne ho kyere ne pa wanyu obi ma ne moa no na brabo oli kan be boy ansa na wo wu ababie mu no asetena wo boy no asetena wo tena ye no eno ho ene wo twia ho ka yetimi wu obi na woni takrama yetimi wu obi na ono woni takrama ono ye bubuafo ono soso ne nani efra na setena wo tena wo wiase ansa na wo wu no a wo sabe bie mu no eho akatua ene wo twia ene tiade bia bia yenhwe ne ye emi enfa no ho se ye petrend emi enfa ho bibia na emmumu no yenka hu se no me ni nhira e wokasa echi na dodro memu emrabata ho ka ho no a me ye mfiri ho ende se na me yewra so na nam chiame so wakako piri bibi dia ba wo memu na se wodi so mfa so a anas wakako piri bibi pa na waye adwuma na se adwuma wo ba ya wo sesika ye dia ma wo mfata se sika ne ye dia ma wo no na se wugidi a hunu se eyeja ena odi akɔhwedie mu na wo yere so paso ubetwia ho kama na broso ebra wo wa homgye biom medi ede maame fozi otwede mponyankopon ya adoma yebehia makrama